Abusuafo mema obi akwa aba de moba Imadek TV so na nne arehosem na yate enisen na anodwo de twamu August bosome ne de to so aduonu miensa wa afiya mu na enya nente arehosem bi asi wa America enkro no ebiso eni nyina enese ababawa bi a wanya mfinhia aduasa enan 34 years ya ye friend Sabrina Dunican an ono ofri US honum bi na eno na ebenya nente sem ababawa ya sori anopa se wokọ adwuma na adesan ya ewoso obafie na one ne ma ebehia ababaawa ya wadi mfinhia 34 yi owo emma enum ewo fie a wo mu enyina mma wone wo mote na abra wo kọ adwuma no oja enkra yi ewo fie na okọ adwuma na abra opon yese obeba fie na chese waba abehia ne mma no obedure na ne dan ahyedwe be nti emma obonkonten ekobisa neighbors ana omo amotete nchen ho se ebia ne mma no atorenchentei esie no omudwane eba no omo honum ana bebisa nanso wanya emuaye bia amfiri honum abra fire service for ana se apolice for abenhwehwe emu ewo saa edan a ahye anim no na chese ne manum ni nyina eka ho bia wo mu nyina ahwedwe be ama ennei watimi asie ne manum nyina na ahomete ohwe maami se de wosu ene ontimi enkontrol ne ho na chese abawu eya pa na nkra no so wo mu esusa ebi adi mfinhia enum enan enkono ne de keka ho ebi ani ho a wadi mfinhia beye edu eko ese eya so wo be wo ba na watete na du sampempenso sei na wo mu eboboso kra ne fe na efie ye beye de na wo bekọ adwuma ba na ofie ahye ama wo mu nyina enso ahye aka ho eya enti maami Sabrina ye ma wo hyeden erade enka ho na onye wapede emfa emma wo abusua aha na enkaibo minya edifi US man mu ho no mede mu ebesie mu nkoso na mu subscribe mu share na mu comment mam ehia pa nti na de bia no mebo ho de emma mo Imadek TV so ni meda wase